Yeah, adechemama mamu nyina ha o minua no medamase ade ache ba ko biem ye kana bunna titi bi film de bi ka ho a wadawro ma enefie de di kai da se bo twedi ampon je obosoro bo asase bo hu ba han bo alo no bo anom ototoro bo nsu nyame otonsu bo awia o le 2 million mo nyam nyina ye ne dia ye nyanam enya jawo na je se onyankopon oni ade nyina ni ti abode nyina ni ti ene otwedi ampon da bia meka obi no onyankopon twema nson da bi bosom ni nyame ni mansotwe bosom nim se o se onyankopon ase ansa na no madisua no ya to din sunsumsem ene be ka sunsum asem kakra bi na ma kyerɛkyerɛ sunsum asem ye ka sunsum a obi kura ase sunsum ne de ayi sunsum ye be ka sunsum ne de ayi sunsum ya de a ewo sum a womfa wani nya de ehu ye fa no sunsum onya ne ba bia na o ya de Kesse ne gisa na Kesse TV ansa na no bo nua amane na nua bo nua amane no wa subscribe na wadawro ma oso di ama nua na bibia ekoso wano se o pe sunsum asem ehintasem abakosem amamre ene amane a onya ne ba bia gisa na Kesse TV gisa na o ya de na nsen wo ho na radio yaba wo ho na TV yaba o nana ya te won kan se de wusi ye de ye hia o TV station hia hwan mi se da bi mo de magiska bi eye monfa nemom wo se me kyerɛkyerɛ niema ema nkrofo mfa mu abade a me kyerɛkyerɛ na se odin bepe ska de da bi enye ska enti ne ba asase so obia ne nkrabia ne ne hyebro de ba asase so ifise mpanimfo se nyame me da nko anti ne me na asem iwiase o hwe ase na owu ka bo na ewu no owu obi sha konfu no owu nemom ewu no e wone nkrabata ani mu nsem yemfa se da ma onyankopon nyame nhyira nipa enyi akoma so ade maye no ma nipa nti ase ye beka sunsumsem ne sai obi se nana na sunsum kura na ye ka sunsum a ede ba de fe ne sunsum ye esum mu ade a womfa wani nhunu eno ena ye ka no ebizu ka na ahonhomsem na emom ni ti ene ne forby ene ne fapem ni nyina eye sunsumsem ade ene sunsumsem ye ka sunsum a ade a womfa wani ehunu wakoye boni bi etie sunsum no bi a waye boni bi ne abodua sunsum ne ba bebeku nsuo ne ba benyaw esan se eye sunsumsem nti no wamfa wani anyedai ehunu de obehu ansa ona ase atatai wafuru adoa ayede hede totwe ona ase ayetrehe asonson te se body asonson no yakaso obi na ase asonson a ne na ase ahohoro e na ayeshem esan se waye boni bi ama na boni dua na ye sunsum ade nti na wamfa na ne ehunu ade eba nti no ene efa no sunsum asem eye esum ade ahinta onfu ani hu die di kai baifo oyew odo fa kwan bi so okun ose wadwuma odo fa sunsum kwan bi so esan se wuniani na wunim esum ade nti no ahinta ene efa no sunsum ade no obehu ane se adwuma obi akwa ye befa no onkwa enye yie esum ade no ene sunsum ne bi no yenhwe baifo oyew onwo waya enye yie oye ya enye yie ene ye ka sunsum ti me ka ade ye fa sunsum baye bosom ekoya nsuo fa so nya nipa ene kwaya sunsum fa so ye adwuma me be cheche ade we be se meat be aduasa pepepe na enkwa wie no na obi afa nto pefra na wahunu na mania mahunu ye mfa ntutuka sunsum so ye ka no sumu enu ntira sunsum asem ye nka no court no ontimi nkoka se obi abomidua na ade na court da bi enye adwuma obi na ye me enu ntina obi ntimi nyina so se akoka se umaami ana obapa ana wunua bi ana wadamfo bi ana obi de ne bayi ayewo enti bayi na aye no makobono ye be che odu ko police station wo se me kwa aduro so ene ka chem so ye bayifu ye do betu prison
What I say? If it's a Sumsum asem, you can't assume you didn't Sumsum. Sabe, the obo on the polo and sunny. Adianity Frimino, or the man come about the obo, you know. And what didn't maybe hint I and the course Sumo say, Obia or Sumsum when you want. One who Sumsum sem. And to Sumsum semino, the tinner here, the tinny Yania Komfour. Share, Aquasiblo ni efa when you are service the Bible by. The moana or develop on in Yamakodrum Pempenswa, or didn't pen in photo to Anoa, or mere pastors, elders, and a reverend, Mebuana, Sana Etie, and almost the da and Solon Soriano. I saw it be say, soon be a cranny ho. I saw it be say, soon Hona, soon no study or seek a canon or canoson. I saw it be say, Yanminam, Obisi Yanminam. Obi say asoli bi say nyankopon abom wase yanwe ti aboa okra kondo bia ya kumudi obi so say amoa ye nyankopon boye no wo de hye atutum ye kasa hye a amoa no ye omo ahodo aboa bi opuwisa aboa bi tepreko ompunwisa aboa bi opuwisa etesa ponche odwai ye ka aboa opuwisa aboa no owi aduane no ana odi aduane na odi bia ye hye ni mfuruma na na siase enti se kwam de no a obonso obekọ no da ho no no a no wisa abo opuwisa na abo opuwisa na ne totimo apaye ye kasa ne totimo apaye abo a ne nan ne si fom no ayese de onipa wo nanso a no ekwan de mu ne tote emu apaye ne no asori no eno kura hye de dem to obi se abo a ne totimo apaye no opuwisa eye miami nuanom akwanhwefo SDF ono abo a ne toti mu mpaye no mpunwesa no onwene nam na wo de kɔ emoa so a ɛwɔ ensuo mu a ɛyɛ fish so a ɔse abo a wɔ entete ene abon abo anti SDA ni bɛwe abo a ɔwɔ tete ne abon no entete no sɛ abo a fish ya ewe ne ho no on sɛ fish ni bo ha ewe ne ho fish ya ewe ne ho no a kafra ne ho yɛ troka no ɔkɔhwɛ ni chiri ɛno na nkramofo sɛ halam halam omo chiwade wahuru enti we no nyina no amoa nyina no onyankopon bo aboa bia ne bia nani ekoduro aboa bi wani aboa bi ni ani na amoa doma dodo no wani pa esan se wo wani nti no o mie na no nkasa emani pantinti no o se da bi hwe ukọ wiram na ukọ pedro obi yale na ukọ tie dura na enipa de we duro bi ti se mefansa mi twam me hu se obi atwahwe oyale owu sabre mi ni sabe abusumfia ha ena mamana duro ede ya na meye ye we duro bi ho ye o kasa bi abeka ana bebo wurawuram ubo wurawuram no ano aha ma bi oni bebo so no uduru wa aha ni bi se teme obe bi so wo se enteme aha nyina eye sunsum sem aha kasa nanso wuni ani a unhunu wuni sunsum asem a unim de akrofi se wuni sunsum ani wa enti unim de wosumu ene wohunu mu asem na sabe upinche nsuo no wana hu se kotobo wa na sabe amusabe nya ado akafrache ewiase osere wodon kohwere ma ontene nwom ene sai ene osofo bi gina no wo prichi a ode akomfo ode bosom wa anka bosom asem a wontimi prichi obeka no si ya ngurungran onim ne kon onim ne nan onim ne nso onim ne wire ne melebo de onim na ora dwunu bebesi na dwunu no wakasa basa sebe bodamfo oyale omo preaching na fire ayale for fire bodamfo fi so obi bodam a o preachi abodamfo bi a mehu omo be 10 obi abodam a o preachi anya bi akora yentam ha kuntani ne damo ba ene yenkrofo bi omo bodam okofa akonka kunkro no preach later de hu ya se na dwunu na te afaso se no abodam ene ododo na preaching na ya abodamfo fi so obi preachi a atem didie nko akuti abonko a sebensam fu ena obeka hwese anura koduah ho akwa bi gina ho preachi aboy bi twam akọ rasta boy bi twam akọ an hwede waye ho no waye utiri nwi sei manum trama manum odi na tem we preaching efa hin ko se hin bible na kuta wo mo no mo di adwuma no ehun nsem kro wontimi ni so ma men ka asem nkyere we
Emra Yesu Kristo preach no me ko Bible no kakra ye beba yi mo me manfa to nkitwa bi fi se me tu mra me kiresie me pesa me mam etiefo hu se wo mo de Bible e de aye asenua eso wo mo a ye de Bible aye curtains e di nsam fon kekan kwase asem e ki di akuti asem di nkrofo atem obitimi di panyina atem wo se sebe Bible say abosomsom ye nkwase afo enti obi aye komfo bi akom bi ana na so bosom bi aye kwase a wadi bosom atem wadi nipa atem obitimi di atem adi panyini bi atem no akoka se Bible say mu leaders empanimfo amudi o man no so ma yese mu ye nkwase afo onim nyansa Bible na nkese kuto mo se badwemba na betima di akra hwe Yesu Kristo mina na o preach no Bible say of freedom nim no akoseke o nchen no akoka kire on say seke we si from na dey wo nchen na metena seke no nipa yi to twene a yemunu ebu no kronfo wudi ni nipa what self fata ebu ni se onwale no wontie na Bible say eye edom no nwanwa na bi man tie ase Yesu Kristo ka asem bi wo se obi a wadwale no nya na ase wohoro obi a wadwale ohia na ase wohoro eno na Bible no te se okra ba ko sakra na so abafo mpempemani age hwe uso obi no wi sa se minya kada obi ya kronfo obi ya wudini onum wi onum tramo wakogina ka akwa ho oti aso dem udi na tem ebe de na be kona dwenem obi ya onum wi no se wo kọ Bible no mu a sa nipa na wo se Kristofo no mu nya yonkofa ni o mu nya do odo mapa tima mapa ehumobro na ne nipa no to nsa didie eno na akwanhwefo no nwom no SD be ka akwanhwefo SD nwom no o se dai subai pa di kire afoforo ena mu subai panti afoforo ebeba Kristo nchen o se dai subai pa adi e kire afoforo ena mu subai ni nti afoforo be dai eba Kristo nchen obi a wo so onum wi wakogina ho awi fo ye nkwasiafo obi abakro no wajimi udim nyansa obi akodi dina tembere na asoma aka bekọ na sum na seka wunya adaje na akọ nipa na nchen na ne no udi afutuo kakra kakra udidi o mani biadi ekom de no o mani nsuanom kakra kakra afe sebe ye nam nipa katremaso ene kọ na dwenem ekom de obi na akọ ka asem papa kra che no a ontie biso oto nyina ne buafu dada na nya abotre ko nipa na nchen oh minua say yo say oh what did he ansa na nipa no bekasa oh minidi ene enkopa aduane bi ni oda tra ba bi oda to aduane oni nyina to nsa didi sa abre no ekomade no ebufu ehye ni mu no afiri ni mu asem bi a wokwa no ebekọ na dwene mu omo ni nyansa omo gimi omo ni Bible mu nti no na Bible mo si ni tiase nti obi odidi atem bia sabi wagimi obi ode Bible didi atem bia ene ya nkomu ye beka Sumsum sam oba me di wani wuram kakra bi ye ta topic na me beka no ma sabi ma mane no ko ba bi o ede obete se sofu yi ya ade sofu o principal no ye sofu na no ya timpani fatem di president atem di minister atem di him fatem di amamu pani fatem sofu no ya ade pa o preach no di atem ena da me kan ye no le wi ase wo ye oto abro a wo tan oyem sa wo ye oto abro a wo tan yem sofu bia na o preach o Kumasi wo de call Central Market 18 mu ano holo oba bi twam ya wo di oba na tem ena wa sa atatiatia ena sei ena oba na sei osofu yi udwu hu de osofu nsi mi dwu twam o wie beifo bonsuom Satan hweso ma koka de enka wo ye oto abro a wo tan yem modi atama na nde koduru oba na osofu e udwu hu o se mi dwu twam obi bonsuom hweso ma koka de enka he ni knowledge na disu nyina yira enipa nim nyansa onipa nsu nyansa na ukukuta Bible o se Bible say abodie nyina emfiti ase ni nyamesuro abodie emfiti ase ni nyamesuro abodie nyina emfiti ase ni nyamesuro usuro nyame a obi suro nyame pa nso wagimi min obi osuro nyame pa ompe boni nso wagimi yiye papa enya no kure ensem bebre omto twono Bible ma enya no kure ensem bebre fa anya no kure na ye ka Sumsum sam de we na ebewura mu momo yani na ho ene obeso onya sika obe preach onya mic ba ko begina kwa ho a we dede no a na nkrofo collection sika na atugu adiem na nkrofo sesa na sei fa sika no koma yale fo ni hia wate hwe Yesu Kristo okọ hia da mu ho no na omo ba afode no oba akurani no
ne kapreba na odi koto mu no Bible say Jesus wonu de na so Nyankopon na efiri sade o se firi ne pem ene na koma pem ene de owo nyina na oyiye e de ba Nyankopon hwe obi betima papa ya oye ne mfiri na koma mu papa ye fi ma men ka asem kire we o ya ade ama onu afiri wa koma mu no pem wati ene papa hwe ya adwuma ye ne ye Nyankopon adwuma na enso nye obi na ebibie ye nuanom akomfo ni bi nsamfu ne kwam bone sikani bre ne na da ya fa so di grofo nsem sikanti ene adwum bone obi nya bone kura no watu na du enu nti no adwuma wo ye kro no bu no so ye bonsam ye ne Nyankopon ma no ye ne Nyankopon ma no hwe Bible mu nsem a mo ka se odifo ho ahwan odifo Mose odifo Isaiah odifo ho ahwan yo mo ka kan ni nyina sekio what they say Ezekiel na sefo nyina no omo nyina no ya komfo omo ya komfo akwasi buloni na twa Bible no dane no adifo ni nyina omo ya komfo na me ka asoma kire adifo ni nyina omo ya komfo na Bible no mo ya da twa ye ede be ya adifo ye ka okomhyefo a me ka asoma kire okomhyefo ye ni akomhyefo no ya na eme ya se na chacha nkomhye nkwa na nkrofo hye Ghana fo ye ebe bobolo a we si we be se chacha nkomhye no enka nkomhye ya ade a eni ho na waka mena ba oh ye kira nana no ye akira me ne se emfie be se enuma edi anim no Ghana ebe ko World Cup no team we na be hia ye ne we be hia ye be sei na bem ene fe ne nkomhye nye se Ghana ne Africa bobolo a we se Africa be hye we se Ghana be hye chacha nkomhye no fi se anko benkuma ebe ko nifa enya nkomhye eye bosremuka Sumsum asema ye be kan ena me beto aso yi obi wo ho a abaifo aton woni munyam ya je onsem sade obi ya je nsem sade no oni Sumsum fun bi e de akowura esuo bi ase ya de oniema akohye obotai bim ya de oniema bi akohye obotai ya de kohye obotai no mu no ya yi obi a o guide ya oda ho eye hunhum asem na me ka ho enti obeye nipa na dwuma obeyi musuo no ebe na ne niema ne mfada gise bosom no ebe do na bra bomu suko no wakowuram obewuram beduru baabi no baabi wo mpa gise otwere asuo yakaso otwere asuo Sumsum asem na me ka ho gise otwere asuo baabi wo asuo bu wa betwale atese de wakoforo car ana wakoforo plane se obetua lolo fe enti Sumsum adwuma no eye nsem ahodo bebre ene wo mu ti obetwale asuo obetua lolo fe ansa na wakọ sevu obi akọ baabi akọye bibi atie obi bibi okoye tie nipa no ebi a wode odwae akọye ade de adane nipa asɛ nipa na de jesa wode odwae ɛna abetumi de abɔ nipa na nane odwae no so ade ba akọ na ye ya esanse akyenti eniema akɔkyiri eniema adwiri kɔkyiri enti bi a wode miensa ana wode mienu ɛna bɛyɛ na wode agyina ye ka Sumsum asɛm ye eniema ehinta bayifo bɛyɛ obi a sɛbi wɔmfa ba na bo wɔmfa bi na bɛyɛ o eye Sumsum asɛm ɔbɛyɛ obewie no Sumsum na kuta no ɔde bɛyɛ obewie na de bɛkye no na ni so atete no efiri sɛ esum ade na okɔ mu nti bayifo bɛyɛ ɔyɛ owie a na ɔno ankasa ade bɛkye no na abɛdodo oh minia oh yere nyame nsa ya de nipa na sofa sei na ɔno adodo enso bayi mu no na ɔno ade esan sɛ eye sum ade a ɔmfa wani enhunu me bɛyɛ program na me bɛyɛ no ye be freedom bisa questions ya ope question bi a obebisa bia no me yiwa no me answer enti ye ka Sumsum asem obi se die ne fa Sumsum asem Sumsum kra ne die Sumsum ya ade a ewo sum na wonfo woni nhuru bosom echi obi a Sumsum asem eza bosom ne ebeche no enipa no oni ani nti no na ye sum ade nti no wamfa na ni ehuru ohuru ya nase atatai na fu adoa yabo obi dua na nase ahonhono ne fu atatai ye do obi akoma Sumsum bi yakoton wa Sumsum bi Sumsum ne ba bekum ye ba bechew obeso daye ne bia de sika igina so obeso daye ne bia woso yawa obeso daye ne bi kura won so daye ye be wan se nipa de sani woda ya wa nsore ne kra akọ
Esa iwe nti na me fa futuo we dia bewura mu. Me nuanom mema. Me nuanom ma ya mo pentokwasem. Obi ho a woti wiase ntokwa agye ne ho. Ohwenwia ntokwa. Obi ho nam ho no. Sunsum yakuna wie. Ya ton na wie. Aka de obeto. Ya dan obi dwai. Edwai ya dan nipa no ya ton na wie no. Hwe yie. Odo nsa koka nipa no owu a. Eso wabo no. Enti so obi be ka ntokwa a menua. Mane mfa mu hye nkwate. Obi ho abaifo aton no sunsum o. Ya ton no. Odo nsa koka no a okum nipa. Obekwa koda afia so nkwa na nyina. Enti menua no ma mo pentokwa. Obi ye obone a fa chelo. Obi bowa fa chelo. Obi ho a ya ton no. Ya ton na ma so ye mfa ne mefa so na kwa afiase sunsum asem no. Ya nhwai. Ekwa be na sunsum fa so ye adwuma. Sunsum etese sebe mobile phone. Obi wa abrochire me wa Ghana na me ne kasa. Obi wa abrochire me wa Ghana na me ne kasa. Adentia eye phone e na no ne kasa. Ni nyina ye bayie. Ni nyina ye bayie. Me matiefo a ehwe na Kesse TV. Ya mu tie mo somfo mo ba mo nana mo wofa ase mo wofa na wo ya di Kesse ni. Onipa bia ukuta phone bia. Oso osum bayie. Phone eye bayie na broni eye sunsum asem. Obeti abrochire na ne kasa video. Obeti bolega wo Kumasi one ne kasa video. One ne kasa eye bayie eye sunsum asem. Phone eye bayie. Camera ya ye use ya ye di twai ya atiefo mo hwei eye bayie eye sunsum asem no. Ne nyina eye sunsum asem. Enti sunsum no ya wa messengers. Your doctors, your lawyers, your court, your magistrate, your Kronkron, your nipa papa. Abosom kura no a akomfo di adwuma no. Your papa, your bone, your sunsum fi ene your sunsum papa. Enti wuntimi nkoka se komfo bi sei ne sei nyesa na tie. Sunsum ekuta no. Sunsum papa bi adi asem. Ye di asem ko court. Ye di asem ye were lawyers. Ha? Sunsum sem na me ka kire no. Enti sunsum etese phone. Ubo odua ne messengers ne de ko. No de akoma bosom kro na afre no. Enipa so masia bodua wo. Na afi ya di asem na samai na epre. Bosum bi ne do be ko so akoya adwuma. Ye do ko ya ne mobile phone na connect straight. Na ye adwuma e ya ade a wonfo ani hunu enti sunsum sam ehu enu nti na se uye bibia sunsum mu a na wie pe ya onamu de aketo bi timinua uni ani uni sunsum mu asem wo mobo enti me serew afutuo ba akopɛ pe bambo pe dua di bi le fa ho twere no ne wiase se wodofuo na woje ban fa ho a abo ntimi ngulamu nkɔwe na afuo ne dampan a abo bi awuram na ntwe awuram kɔwe odwa awuram kɔwe niema no enkoko awuram kɔhwete woni bebi na abo abile kira ye fa na ponche kra de owura afuo no mu a ɔwe niema no nyina awia na ɔkura gina so na ɔtiatia so na ɔne funtfran obehia na bontene na oyi achia ko afuo mu kɔwe bɔkɔ no wa se suso enti wiase hu tebesramo menuanom sunsum samo adwuma ya tu yi adwuma mu obi na wa na wase a ya ntina komfo bi asabe omuni bone facha abone wo mtirim no so ya ade mu obi na se nipa no amedana ase no aye nipa no bone enye menua amekas ma cho menua komfo menua malam menua sofo nyame na tuaka he adwuma ma ye na asase so ye bum kwasea se mekasa meka kire wa nia no ensum mu awo me me ya obone o e ma obone fi na wa ye no me metua wo so ka e ma onwu e ma kwakua moche e ma bisa wo kra mfiri me ho ade bia wo ye bia no kwakua moche wo asamado a wo twa wo ye ka kwakua moche a obi ti kwakua moche ne hwan kwakua moche ne asamado president ya onyankopon ball odina si wo ti onipa bia wu a bone a wudi ye no na moche asojafo na be hia wo kwai wo na wuti mamu wudi nsamfo wodi akomu bu nkrofo ji wo musika o dada nkrofo osofo komfo malam dunsini kremoni obi kutanu gold shira soma no waji gold no akofa bisini ama no obi kutanu gold shira soma na
waji gold no wi akire ka wu kuno wa ma metwofo abeburi nipa no tete woto ye na yase trillion yi wadada obi age na wo de atoka asa kesa ikuntan ama nipa no di aweho esugu ne yam ofa esunsum no nananom eti wo twew enti sunsum asem na meka no sunsum ya ade a yemfa ya ni nhunu ya ewo sumu said ye malaiso of wa nhunu obi no ene sale sunsum ade etie ade a womfo ni nhunu nanso eye adwuma na eboa ye na esai ye na papa wom na boni wom tie ka sunsum asem me nua bi sa question ya sunsum asem eye ade a womfo ni nhunu nanso eye adwuma ada sa papa say ye boni entumi nua pedua ade bi da fa ho twere no nyame mo obia onye obia kuma so ade ma no me nua subscribe na share na ade na fa na efa ema wunua bi oben wono bona mane so pe sunsum sem sunsum ahintasem a sunsum ahintasem hunamu ene sunsum ahintade pa unhunu bi da hwanana Kesse TV hwanana Kesse TV na ho ena ne pawo ho ena abeti asema wonti bi da onam wahwinti unmare kudie ntia unim die ntia ba bia wo kɔ ne onam bibia to wani na waposa wani sunsum bi no bɛbɔ mpu ni mpu wani bɛfra wobɛbɔ dam ebekun tibasa bibito wani agina ho kakra no watwam we ya asudie ye dani paso na emom se wopɛ se wompɛ enyame na ahyehye medamase nyame nhyira obi a onye na koma so ade mamo mfiri mu nyim mfiri ohaw mu enko nhyira ene adom mu bidi nyame jamba bye.